So kopie mo Western North Bantam no emu a ene kwaye dotto yi bie da hono mo kakraka na de botaye nyina ne se odi beja nchima na nchima so dachi benya mframa papa na afi wanya nua no de ayade na empanimfo a wonom ehwe ye kwaye dotto ho nsem so meche Juabaso Bia Forest Manager Mark Edu Jamfi echiemu asa kwaye bretuo no a wode ato ma nchima no omanfo su no womban se do twetwa ajato mo nti anhwe yi a bedrum rebinade a wose wo bɔ ho ban no kora no na ahwete no kora. Wo man Ghana emo no de Kasee pa wa to ye tifido mantam no emo na sepa ye mreka kra bi ni de enam nwumadi ahodo bi a nipa bi eye wo ho se dwatwitwa ene de keka ho ne ntino eye ase kwa ibretu no na nwumadi ahodo ne bi a nipa eye a ade nsusuaso ne bre kwa ibretu yi ebi ene ahayo kwadwuma kwa ibretu no mu agudi etu ene de keka ho na wo sansemi ho no se Juabaso Bia Forest District Manager Mark Edu Jamfi dia nwumadi ne bi a nipa eye wo kwa ibretu no ma kwa ibretu no eye ase ene eja wo motatwa etu kwa ibretu no emu na sopanye ne ekire dia enam sa nyama we so ntino makwa ibretu no hahan mu no nyina ehye na sanso so na nwia nnuaba emua ene nyama hodo no mu bianka wo kwa ibretu no mu nyina so no esei ne senti opanye de futu magana de hye nyina se ne mabia ya wo mu eye no eye mo hono sunsuaso betumi dia bansa na wo mu aye esan se ja betumi ato ha no eye je betumi ato baabi eno nti so mo kopie so se ja ato baabi a omoma mo homodin asentempa no ombetumi edum no se ja to kwaye mu a ye hre nyama bebiri na metumi akase ye ka deforestation anase kwaye se ye pa eja hihie eye number 1 esan se eja hihie eja efa kwaye mu a bia bi wo ha eja kanu a entimi nye ye bio entimi fifi bio na de ha bi kura wo mu ni se bia na esi ho no a awuo no na ni sis ana se na dua ba a wo asase no mu a kedo so be fifi no na eja no asa ahye no ejina che seja no atu na sikura fi yankwaye num enye enuanko a emoa bebre entakraboa kura ebihye ena moa susu bi wo ho a wona masase so te se otwen num ne ade ni nyina omutimi hye kwakuo num nyina timi hye ye be sere se ye be koso aya hweyie ewo ija ye de eye eniama bebre hunting ene ye de kwafuo mu ye de hye fu ye be sere se obi ewo afuo bi a wase wahye no mprempren yi a also be hu forest fo me pese me tu Ghana fo nyina fo say fire anywhere is fire everywhere